Genesis ti aduanansia. Na Israel ne de owo nyina sim, na odru bi aseba, na obo afode ma naja Isak Nyankopon. Na Onyankopon nam anajo anisuade hunu mu ka kire Israel se, Jacob, Jacob. Na ose, Minie. Na ose, Mene Onyankopon, wagye Nyankopon no. Ensuro so obesane akɔ Misraim, na mɛyɛ wo man kɛse wɔ hɔ. Mene obesane akɔ Misraim, na mde wo asan aba enso. Na Yosef de ne nsa bɛka wani amua so. Na Jacob sim firi bi aseba, na Israel ma de won agya Jacob ne won ma ne won yerenom tenatena ntiase namwa Faro smama wode kɔfa no no mu. Na wɔfa won moa ne won ahode a wanya wɔ Canaan asase so no kɔ Misraim. Jacob ne nasefo nyinaa, ne mmabarima ne ne mmabarima ma, ne ne mama ne ne mmabarima mama, ne nasefo nyinaa, na ɔne wɔn kɔ Misraim. Na yenum ne Israel ma wɔkɔ Misraim no din, Jacob ne ne ma. Jacob abakan Ruben, na Ruben mmabarima ne Hanok ne Palu ne Hesron ne Kami. Na Simeon mmabarima ne Yemuel ne Yamin ne Ohad ne Yakin ne Soha ne Kenani ba Saul. Na Lewi mmabarima ne Gerson ne Kahat ne Marari. Na Yuda mmabarima ne ne Onan ne Sela ne Peres ne Sera. Na ne Onan wu Canaan asase so. Na Peres mmabarima ne Hesron ne Hamul. Na Isaka mmabarima ne Tola ne Puwa ne Yob ne Simron. Na Sibelon mmabarima ne Sered ne Elon ne Yaklil. Yenum ne Lea mmabarima owu ma Jacob wɔ Mesopotamia ne ne baba Dina. Ne mmabarima ne ne mama nyinaa yɛ akra 33. Na Gad mmabarima ne Sifion ne Hagi, Suni ne Esbon, Eri ne Arodi ne Areli. Ase mmabarima ne Yimna ne Usuya ne Usui ne Beria ne wɔn nua baa Sira. Na Beria mmabarima ne Heba ne Malkiel. Yenum ne Silpa Laban de no maa ne baba Lea no maa ɔwo maa Jacob. Wɔyɛ akra 16. Jacob yere Rahel mmabarima ne Yosef ne Benjamin. Na Yosef maa On sɔfo Potiferia baba Asnat wo maa no Misraim asase so ne Manase ne Efraim. Na Benjamin mmabarima ne Bela ne Beka ne Asbel, Gera ne Naaman, Ehi ne Ros, Mupim ne Hupim ne Ad. Yenum ne Rahel ma wɔwo maa Jacob, akra no nyinaa yɛ 14. Na Dan mmabarima ne Husim. Na Naftali mmabarima ne Yasil ne Guni ne Yesa ne Silem. Yenum ne Belha Laban de no maa ne ba Rahel no maa ɔwo maa Jacob, akra no nyinaa yɛ 7. Akra wɔne Jacob kɔɔ Misraim a wofiri n'asene mu. Jacob mayrenom mfram, akra no nyinaa yɛ 66. Na Yosef ma wɔwoo wɔn Misraim no yɛ akra 2. Jacob fie akra wɔbaa Misraim no nyinaa yɛ 70. Na ɔsomaa Yuda di n'anim kɔɔ Yosef nkyɛn sɛ omedi n'anim nkyerɛ no Gosen kwan. Na woduru Gosen asase so. Na Yosef siesie ne nteaseɛnam kohyiaa n'agya Israel wɔ Gosen. Na ɔde ne ho kɔkyerɛɛ no no, ɔsɔɔ ne kɔn mu, na osui ara kyɛre wɔ ne kɔn ho. Na Israel ka kyerɛɛ Yosef sɛ, Afei a manya mahu w'anim sɛ woda so te aseɛ yi, wɔma me ngu. Na Yosef ka kyerɛɛ ne nuanom ne n'agya fiifoɔ sɛ, Merekɔ makɔka akyerɛ Faro sɛ, me nuanom ne m'agya fiefoɔ a wɔ Canaan asase soɔ no aba me nkyɛn. Na nnipa no yɛ nnwanhwɛfoɔ, na mmoa na wɔyɛ ne. Na wɔde wɔn nnwan ne wɔn nantwie ne deɛ ɔwɔ nyinaa aba. Na sɛ Faro bɛfrɛ mo, na obisa mo sɛ, mo adwuma ne sɛn a, monse ne sɛ, wo nko a yɛ mmoahwɛfoɔ firi yɛn mmɔfraase de besi nnɛ. Yɛn ne yɛn agyanom, na moatena Gosen asase so, ebisɛ Misrifoɔ kyiri mmoahwɛfoɔ nyinaa.